So no be osim say. So osim say. John. Pao kantekanchi. Ebile biya omahina owo Gyadam eka baby. Menuna na senka mpanyimfo no kopebosia na yediye ayenya. Menuna dishibranti bi kopebosia debre na ahema. Menuna ba ohina nima. Ohina yese womonya. Bi se ohina bu a eye. Mpanyimfo no na yese kopebosia. Ti ahwa manye nyina wo maye ti we di be mu na de ba se no mu ye entwe yi asema si ono nya ne musa de music kan ono nya sa na me kan yo akonya biara nya yi di she free ho na e ma akodwa no a akoye mpanyimfo no ma na japade yo am tell you say man no me na so say na wo kama ko so be pepe sa akonya biara e di shi brand free ho Any more man pet or your put on man with the paddy. Panyimfo ne yesum na kopebus ya ene. O sise bo ko de twa pet. Asu de na panyimfo no so. Panyimfo no so no. Ene kopebus ya ede ye. Nya ne say ye nhihye to ho ye ni so. So nsedi na say Asante mande ayo ya ni sha to wo no. Se be no re be ni so. Se be free akonwa no ho a. Yo. E chem say wo hene fa we grown. Yo. Yemfa we ntuo. Wo hene no akonwa we yemfa we ntuo. Yo. Ya hihye ne dada. Was it say what sha to say? Ye ni so ntino. Ewe obi we asisika ni ho. Se na se say what sha to was be fi akonwa so ba. Sabe emu chegu wo ho. Akonwa na aka sa to so ne de e to ho. E de ba akonwa no ho bra. Kuro susu de e da ho a de se mu dunwa. Wa hene no so de umbanifo e de enam se ye bi sa mani nyina so ntino. Asa bibi esi a o sika bi ho na sabe obi a tiada. Ani empanyimfo ya se hene de ni mo kopebus. Se bibi e ho de be da se hene. Wona ko de ni poposia na ba jifo ni na kaba ma che afa. Na the brand e bia ni ho. John. Brand e bia ni ho. John. Wo be kwa ko ka che so ko pes camera na ba ye. Da ka se this brand e bia ni ho. This brand e bia ni ho. This brand e bia ni ho no sa se si a. Baka so ko poposia na mo fa je dabi na za tamane. So no de osim say. So osim say. John. So sabi o mamu cha Asante man amre. Omo say no. O de brand here de obedi akonwa wie no oba afa na ne ebu asema wo fi amana. So the brand de opakonwa no never na ma o ibo padifo no na mo padifo ji wie a. Wa be se bi de fi ba che no a. Ba fi no be na asema wo fi no. Mo bo ma no na mo de fi asema to na ni. E ka say na da won. Jom, se ba sa de wa jina tumu wasi dia che ura na wie no na se be mu no ma na wie ba na mo de fi asem to na ni se wo ni ho no se be ko ya tutu ni entuma bo dia ni mo me ka e da chire azusu ni wo no de ko ba wo sa de ye no ya ile se na ba dia e ka da ho ni aba na mo de chire no na je wo bi ni sika dia wo ni se be amane kwa so bi ni sika on no ni here so sana so ya nesi akonwa so bra se kane kola o na mfi odu nine ni se akonwa so no bobra bi no bobra ya ko ka je wono ko beska na o mo bra se be o hu se de se yi ko na so o mo se bobra se na sa tamane kwa so no Gyadam na ebe yesa se Gyadam eno mo machia no ayesa so we try masabia beto ho sa don ha achame tikache na namza asibesi ya no nyese mo de wada na de o se na no asibesi ya no enu ti man pedifo nya no ba pedini amane no e so wo de hima wo ko di se pedis man je sika na pedifo no so ma say sika wa no ko ja ba nti no se be ya nya obenya sa tama de ko abra kura de na enya ma de o ma sa se twa no na beto ho e ho ni no munya ya o ni di bomba e wa se ma so ni ko teni akwaro Senia country kan emi ufa kan no sanu me fo ase fumuso na nyaba e se dai share no senia chame kan no entwe yi
and then the dinner bar, the best say, no pagans, now the dinner at all. Study, and I'm not coming, and no harm is very fortunate. There are some minimum you run at Chilman, the deep in Northern, Mr. Ama Gyadam, man and baby. OTUMFUO, I don't think so best will be a man, or him and then if we cry yet catch your money said, ye never be Siano. Mon fan kutu an among. No, he might do it. Some say now, would jail to me more. It has a sort of pine word in Mawa. Your best catch will be out of the Edma. I said, no, I drink the whole price, and yet the pine. And I'm hoping for you, if I did be better, get away. 80 went to me and Uncle Pepsi, I grant you in Uncle Pepsi and Rel. Then I'm to it. Send me a you write your mono. One fat. And none of hanging. Yes, you are the people to build. Yes, you are the Akuya mine. Adaroma. But you are that's the hour. Now, the first one, let's say you wrap again, 1 year. We got your own. Asante amamre na kamo control sebi ye no ma fieli sikai ye ke ye wura na ti he ya na ma fo ni e sikani e ton ye nkuya ni e to ye nkuya ni e to ye nkuya now ye this year now to ahadi ye suku university ka sie na ye ba mo fan ko ko ye nyinara na ye nhunu se asante amamre na ye nkuya OTUMFUO madam Otagia mukacha mama yewrante na onfa ohima ene dajo penifo nyinara wo di dem onso ma ono enfo nche mo ko hia bibi mo ya Asante na nyira ma Gyadam ma ene ni penifo adaroma de omo ye ene de na ene ne fanso na nhyehyɛ no omo ye no eno na enam so a ede man so aba no ne be sere se wo betwa bibi o mu ye na o makofa amane kwan so akoyi obi abro wada ma wo di do mebu OTUMFUO achiame eye bibi na sepa yesre edi ama Gyadamfo na ade ba akon so se na nanu no ye hye ne nso eni se sa de we akoso wo ba dia omo je na apie na aba ha ibisi ya pesi o wa de no pe no ko na ko ho ka udia e dia ma o enya Asante amamre ne no yesre mo fa Asante amamre eni juma e ma ni da mo ase fuacha me to bodon so ye beka kakra bi aka de na nan mo kan me de bia me kana me san ka bi o ye ba Asante man ye ba me hia ebisua manie ebisua mamre minim san na asem we kra ba enra na dwona me kan me note be warranty note somewhere 1939 to 45 notes a Asante customs na me kan no a year your so you na free sa na ma we kopie mu na mesre na nanom ene Gyadam die na aba mesre eyina yensua na ehu se ye nananom de nhyehyɛ amane ne amamra gu wo se bibia si a yemfa sa akwan ne so na yenyimu ade ewra misro mekai wo kakra wo kan so be maya ye adesua bi wo be penipa ma ode nananom afa yamane ne amamra mu we apie mesre na yemfa nye aginaso na yenye sa nhyehyɛ no na nananumunya broni beka first hand adetre ewo yamane ne yamamre mu yera we de omafom na yebesre to be bidoti na ne yemfa nchomo na mnse nananum ayaka nyina yebe asuade se yemfom wo saa ho nkonyasofo akonya ba na we na matire we nedie mesre yenko yachi na yenko hu akonyasie kura ne
yɛ dane nneɛma bebree wom akonnwa kro ofia ɔhema dia na obi hyɛ akyire ɛne nyɛ ɔna si hune nyɛ ɔna yɛ deɛ bɛn so hema ofia mun konnya so fuomfo so onfo obi mrɛ ɔgya so ɔmfa ne mrɛ mu a muni asɛm ka wɔ mo this is three imprensa wɔntimi anyɛ nipa ama ansana yɛtimi akɔyi obi afiri fie kuro na mu yɛn nkɔfa ne mfiri abɔnten mɛsrɛ ewura bɛde ɔtina fo mu titi ɔmo na yɛn dɔbɛbu ɛdibɛbu dibɛbu tiɛ ma ma ni bi mo ayikofo sida tima ne bere yɛ so ayikofo so na na sɛ de huru ɛpo ayikofo so obi abɛsɛ na na ayikofo mo a mo sɛ de mo sɛ gade fo mo na mo bɛsɛ ama deɛ sɛ de tra ne me ne abere pa o no ne ma tia yo ayokufo amote ho baabi amote ebu nim na na wo ye ko one banka yo ka chemfo fo efa na ogina ho ko ya ma me yo sise bo wuni mo so pani mo bia mo tie ade enti na enya agide ma ma san mo ayokufo nti mo te wono mo hwe o ma site te me di ayokufo mo koe ne banka mo ko ya se mo te ho tu ho ati mo fa ho na mo te ho ko ye na ayokufo to wono be sa sa ma de etie no wo kra mu niska ene mbasa me say na na wo wu ye niska na bi me kwa kra me ntwa asase bi nton ana fiska me we kuni mi ankro pa ma na me mo yi asase kra ton yo obi na de mo akonwa no ajapade na edi yo so mo kra na ngudi bibia mo ba se re on che be dukura te dukura be skame be ba dia asase ko no a o be ile kama se mo dia pa ko ye na se be ko ni ajapade na de se be ye ko ni wa de na ko mo se be bi ko be se wi ada ko ni ko ma no etie so mo shiri papa position de anya we ya na we nua be ma we so David so we nye we bu so ba ko nye we nua be ma na se be nua David na we this year what's the data mo kan yo ya yesi mo we na national regional house of chiefs ni ayi nipa e ko ho na catch for na e ko mo ampani papa me na ko ba no ayerem so se be na mo kan and the house I am calling now, say my mind. Why not your own dear Sabi, woman can only know. Or what are you going to be Cassa? ATM. Or similarly now, you know, say fear, Sabi, I branch you or call another crack, or supply or soon to be a gun, or call near Cassa someone. What's what can be? My head is an aquamian and someone else, I don't say a home. I be be more and answer the woman some no. That I found the so you would away. ATM. Yo. I know what. Monquata na monre. Demo ya de. Nipa de min try de but demo ya metwem. So yo. Monquata se. Yo. Monre ni papa pam pe. So just here we here. So just here we. Just here wo mu tase abroanya ni po frere busu afa ka se we no wo ansa no ma frere. Unya wi ana wa frere. Yo. Wo de ama panyifo no wo ma che adwen se wo. Yo. Wo mu wa asem on ho ane aka. Ye ni bibi on ho de ana che no ano no. Abeko si de mo ye nyina wo twam. Sabi the panel dey say mo ka so twam di mu. Na mo ye mane na mo fa so twam. Ne mo ye bra tufu. So my na ko nya. Many papa abek mata so say say baby bi na say be ewura so ma bia obetumi ade mu nyama ba. Na say bia we David hedi anya ne fa ne sa akeke. Say say tumi wo chana say be pa me dey David. Hwe as say bia say be man po ma be dance so say the bishop bi kwa de to so a e ba ka se mo ba kan bi no bia ade rewe. Say be ko ho na say be fanta so to be di na say o hwe na you ho no mo a what do ho yi so what it see you are so to so you mo go try them am pe ba from just ne e te no be for no pass you right yo ye waka na de amam pe for no mo to ache ya dwen ho so for so pass no ma dwen na fa dwen na wo so tumi ni muta wo so pe ni so aka na wo so be you de be kan sa na wo ye ba ko no ne no kwa no sine no kwa so no tumi ni oba no so dwen ukro ho na hwe de ofata nya so oba no so dwen ukro ho na hwe de ofata ese chin na bi ni re tu fo no onya ni papa kro no abehwe no ha yo Gyadam ne yi
yɛ tɔn bi kura a wɔtumi de atɔ kaa yɛ tɔ bi ɔde bɛyɛ kuro no yie. Sipeni papa na kuro hɛ no. Nipa a wɔwɔ sika mia no na ehia no nso. Nipa a wɔbɛtumi adi mu yie aba. Wɔne mmarima wɔ ekohyia national regional house of chiefs ne yɛ. Ɛna abɛhu sɛ yɛyi na hwɛ na wɔbɛ hɔ. Sipeni papa na sɛ bɛ brawo wɔne mmarima ɔno ade wɔn nua na nsɛbi yabe maa hinɛ yi abato ho. Kuma ɔhinɛ ne wɔn atum gya hin mu nkrata yi anim na ɛkɔ frɛtɛ. Sisɛbi sumina hinɛ ɛyɛ sɛbi na kuma ɔhinɛ kata de mu ɛhwɛ ɛyɛ na ɛkɔ na ɛkɔ na ɔde ɛhwɛ na ɔhwɛ mu aa sɛ ɔdi spɛs adi so owu wati hwɛ ni yie. Siwe de ni nyinaa no ɔpɛgya ne siwe na kyɛ hɛn kwa namdi asopɔ ebi asɔ na kyɛ hɛn kwa mílíọ̀nù dùn lọ́wọ́ ayé kwa fọ wáti mẹ́ta sí. Ọ̀sán ayé nkufu ti náà nìkan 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 ọ̀sán ayé mọ̀ ká tó ọ̀nà ayé mọ̀kó tó ọjà àkyẹ̀ wọ̀ mọ̀ lọ́wọ́ dà sí eburu. OTUMFUO ahyɛme arafa yi wura wayɛ ama Gyadamfoɔ yi ne sɛ kepam wɔ mu nyane nso na wotere ɔde ama mu nti yɛsrɛ nnanom padawoma maka ho ne ada yi wura sɛ bu so mo sɛ dɛ na mo da so sɛ mo sɛ na mo nyinaa pama yɛ da mo yɛ ama sɛ be Gyadamfoɔ yi akɔ de su ma na mo nyinaa sɛ na mo nyinaa de wase da sɛ buru de mo na tie na sɛ wɔn bɛ lɔ yunifasiti wɔn ayɛ nkpafo no wɔn nam wɔn yɛ.